midin de Asonaba, Nyansapo TV, anyway. And there, Eda Yawadano paying. Yawo a Akyeawkurom, a bang a dressel, a santimantum. The net Jumedeka CB air Kosowaha, and Unti and Nyansapo TV, a dear feeding Abba. Na Sabria make a saying, Manya Wahinkasia, back woman chain. Krumu Abakosem, any moon peninsum kakra, and the net Jumedian pompon sono, and Penisacacum, a genical quanum, Yura waha, to Sabri, maybe Sanidin, and in the Dibre, I will crudiumha, and net a day. Yadamasipi Yura, Wadaurama, Memoache, Anopen. Ya, Ebru. Mira, midende Asonaba. Na Mira, Wadama, also did the same. Treble. Nana Yado Boachi. Akyeawkurom Asennua Ashamehene. Yo, Midase. Nana, Oka say, Musobo Cromienu, Akyeawkurom, any Asennua Ashamehene. Wadaurama, would you make the Kasiapa anything, Edinkai? Mina me ye kronomi nu so Ashamehene. Ye krono ye, banse, Krobako. Nti minim emu Ashame nti akonwa bia wudi no ha no o adi no ho na wudi no ho nso asa adi no ha yo wo hene baako wo hema baako mpanimfo nso baako yo Midase pe miwa kromienu kronso yakese pa na wadawroma musom hwan yesum menjia Asante kotoko hene utumfo usetutu na se kiremo na se moye brempon brempon ayewo yewo eyifikum adontin fikum kuma se adontin fikum ti adontinfo nyina eofa ene Akyeawkurom Asennua hene adontinfo nyina ofa yo na se adontin fiku no mo ofa mo nyina ofa ene Akyeawkurom ene hene Midase pe wadawroma nana Nyansapo TV eduru ha ye hunu se yewo abonten a yete se Asennua edofam chimakra Asennua no ewo kwabre eye tafo pankro no ehwa na waduru medoma nti ufiri medoma na akwa Asennua ansa na kofade ufiri pankro no na wokọ ehwa na wokọ medoma na afi waduru Asennua ansa na kofade nti sabre ho na ye kan wasem ana Akyeawkurom no so eben edweso ene dwaben kwantempon so ene kuroyin so ewo na wadawroma ene diem ene ahoblase kwan so ye ba hayi ye hunu se yete Asennua nanso ye obonten a ye kan Asennua nchim akra ewom ne Samira so de emre ne ye kama menka history ni na menchi yo die ntia Akyeawkurom ene Asennua eye kuro baako no ene se tete ho no na ye frɛ Akyeawkurom ye frɛ no nsutemo fise kuro no ensio atwa ho ahia be be o sesi e we tete ho no na ne dini pa ni nsutemo oda afiesu akantansu bafo Akyeawkurom no ho ahia ntini ye frɛ no nsutemo na ne anti a kuro no dini be sesan be ye Akyeawkurom ni se ohini bi eba ne penso ne frɛ no osu akyan odikai nana kuro ineswa na kuro no muti to obi aba kuro mu ha na nani age nti obi aba ha se obeka se mi ko zutem no mi ko osu Akyeawkurom ena ma kuro no din sesan ya eye Akyeawkurom ba wo ko tete akade a kuro no din di nsutemo okay kuro no ohwe a ye hya amanhene mienu ntem ye hya dwuso hene ena dwaben hene ntem enso yensom amanhene mu bia ye brempon yesum mo mensia na de ntia kuro mienu akoye nuafo ni se tete ho no na efiri ya ekosi asankare na ye Akyeawkurom ne edia se asankare ne Kumase ne nkran kwantempon so na sa Akyeawkurom ha na nsutemo no na eko etra konongo eko asankare ni anya asankare na ebohye ena ohunu se na kuro kitiwa se no mo age asase sem waje nsaje kakraka se de aboso bise adwuso asase no Akyeawkurom na de ma adwuso hene nanso ya nsom no enti eyi hene asankare hene ehwe se da bi ompene makuro kitiwa se
enya asase kese sa nti obeba abene no ako na se woku no wodi so nkuni ma cheta asase ni nyina abeka ono no de no eho nti titi wan so se wahene bi se wono beko a wodi etua boba na wodi esmam ema ye de bekire wona kire se woso aikon wo woso na nyankopon ncha de sabre no na opimso na osetua wo ye asante hene no na ne papa ba ene tutuampma odikan a ofiri Akyeawkurom na onso so edi hene wo Akyeawkurom ha diabra kwatwedopoa esomam ye baaye no na tutuampem a wo ye hene wo Akyeawkurom ha no ohwe kuro no ketwa na ohwe asankare a ohun se wontimi ne no enko ti na so okobo ni nua panini amane yenya den a wonye ni nua akora wo he nase nti se okokobo otumfo opimso amane se mi nua pani asem atomi no se ade ba asem se kwatwedopoa asoma se wo ba abene me ako mensu kroi ye noso ti yentimi ne no enko nti bua me na okan no so unua waka amate no okọ faade komre hine ho na wokoje asase ewo eno ka che ni nua ne se onyiri na de hye nyina mfiri ha na omfa omunko asase a wodi ama no na bra omu etwa esa no eno omukokum osono ena omutwa ni dua no omde kokire opimso se ye twa asase no yekum osono nti osono no enuani na ma kronu din no beye asunua na ma kronu din elephant na ma kronu din ba beye asunu enua de mtokwa no kwatwedopoa wode oseye wo bai sabrans no ye de adwiso ama na nadwiso hine se wontena ho nti eba sa na ye ha hine ekobo adwiso hine ama ne se kwatwedopoa se wo ba bani makum nti wona wotikai nti woduru ho aboa me nti woduru ho na nadwiso hine mu ekire no ekun no nti ama wa nuru ha eba sanso na otumfo anya de asase no aye asunua no ama na wie no oye nse ne wohema nya de hye nka ho na be ma no nsamra nti wohema ne de ono ti asunua na be ma no so ewa nti kroniko ye mienu no otumfo sa ema no asase wo adum se krona ye mienu nti wontena ho sa se eba se wo hia kronu mienu so mpanimfo a ne nyina na yakosia ne wadum nti segole ho kwa ye wo Akyeawkurom hini le ho ye wo fie mienu 106 na 107 OTV 106 107 eye ya himfie no nti ha eye wo hini no etena bre na wo hima nso so asunua ye ono nso so etena bre na kwaso ya pena nti de ma krono emienu no wo hine baako wo hima baako eno no eye kwatwedopoa entokwa usua no wo yeso no fanse Akyeawkurom no so no nso kobo ni nua pani opimso omunyina papa ni nyamia ni hine wo hine se ene ma wo yense ni mami koma baabi nefa wadehye nti adehye no mo wuo nyina no omutufu no nyina ediko nti ye wa ha ne yaba mu wo asenua nti se wo hine wu a ye da na ha ne ye de no kwa asenua na yakosie no yo adafo ani aboafo madawroma se de tie no tete obi kan tete obi kire miwra wadawroma ye de wasepa so aka bakosem kakra ewu ye no na ubisa 1995 ana nana Akyeawkurom ene asenua hene ekonkret ti woko ne krechi no akonyasie de nyada ya manso kakra ebeba nti be mfie mienu manso ebae na nana osetutu ampima wotosu mienu eba bi di ade na de nti aye na che no obae na ahemfie dadam ho onse kuro no dua bi siwa edi ko jan abomu ha kuro no tiri no ya ba kwasem kire se titi ho no obua samwa ne ohina odi kai ebi di ade woni wahima na ne praman odi kai omu pie firi duanum ene bae nti duanu ne kuro no eti
kanea na kuro ni nye kese no efie bia na aduane hini wom efie bia wosifie nya den aduane hini bebe fie ho na kuro no atre ayekese nti nania ya bakosem yo nana chiame hin wadawroma aye mukurei muni nkrunkru ben ene bohye ye ne besianse ebohye wo adawia wotra woda adawia na wadu besianse nzongo ena ukọ asekwen so a akantansu ene hye ena wo ba adwoso so a bafu na afiesu newom adwoso asase no ye dia nti sasem si adwoso ne krapa ye na adwoso hene eyiye adanse bi se ye ne dia asase no ema no nti se nye adwoso dia ke ne krapa ena ebohye yekro nti na tete woni efra ensutemu ye ntu etwa ye ho asia yewura ye da sepe nana wadawroma ebra Nyansapo TV ye ba ha anopai yehunu se nana eda pakamu etwa Akyeawkurom kuro ni nyina ho hyiae na ewie no yehunu se nana o hye batakale no yeta ko dwumade kese dwumade ndodo na ase ya ne yehunu enso ya wo ni se nana batakale no ni arebese nyina agugum ena yede enante ye na enso nchima akrabe ne o titi ho no enibre ba ye rebese tisi aise enibre aba se uja ni nana obidi na de kwai nti atare na aise akutade na bese no so ekire enibra nani abre tina ama yede bese na afa atare ni yeda masepe tina na wadawroma sabre a wo emse wo bre ne ko ye gya wo ma wakọ to adwumade so yi asem akraben na wo kama titru adofo ni wiase afa na nyina fa amamle ne amane ne dwumade kakra me wo kan se kuro ni yemienu ba mansu bia eni kuro nu ade ba ko a ye pensu ye hunu bi nse tete won de na nka ye waye ho se ebi firi ha ko wale ho bi tu firi ho ene ebi da wo ho ba no so se kane no so na ekuro ye nso wo ye ntem nti eye bi eba ha ebi firi ho ba eye bi si ho bi su ha nso ebi firi ha nso eko nti pa de kuro no emodwo mansu bia eni ye ntem yo afọ me pentem ni se chiame a okame ho no wa firim ti akame nko a ko chiame no ba ko ha na ba ko ho de ho no afirim ahwefo madawroma nana boachi yadom Akyeawkurom ene Asennua achiame hene sabre wonna nana achira bamle ene amane ne abakosem Nyansapo TV monkoso na monhwe yen ene dwumade no de bekoso bia amamle ne amane ese fata bia yema yetiefo ne ahwefo nyina ahwe yedamase media ne aso ne ba menim nuanom Nyansapo crew ene ye wo ha Akyeawkurom ne ewe yedamase ede dodo na besa kam ho yedamase pe I want to go, baby. Yes, I will.
adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadɔresra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makɔde ebrensi am wa wotua ne nsem mojabimo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa madawro ma ntuma ye fe ni din de sɛyin ni din de Obama akola wa no so pese utrimu osuma ense bratam defense ne honhon hia na America sebe ka ya twɛ ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twɛ ni mu twɛ nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya